Hallelujah, Odofo Nyankopon sha bebree. Odofo Nyame sha so ka me ho de nyina ma yebɔ mu esua Nyame asɛm. Onyame ebekoso nam na asɛm so ehyira yɛn ebie yɛn ti ase ni wa na yɛtimi nso asom ne ye ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Hallelujah. Odomfo yɛda wase yɛkɔda yɛ no yɛnwa ne se yɛkɔda yɛ. Yɛsɔre na wabatansa ne kita yɛn mu. Na wo na mo asɛm so bɛkyerɛkyerɛ yɛn ama yɛhu yanam etu a na yɛka nyina ne sɛ yɛda wase sanse wo ne yɛn edi yie. Asedanka wo di Nyame nkronkro bɛfa wakwan na kasa kyerɛ yɛn ɛwɔ Jesus Christ din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Odofo mema wakɔ abaprako so bio ɛde ba wo te ase sen dwumadi yi so. Yɛbɛfa yɛkenkan nsɛm efi Yeremiah etimienu nkyɛkyɛmu aduasa baako kosi aduasa mmienu. Odofo me ntie Awurade asɛm. Onyankopɔn se, awo ntoatoa so monhwɛ Onyame asɛm. Ɔse, ma yɛte sɛ ɛsrɛ so ama mo Israel. Ma yɛte sɛ ɛsrɛ so ama mo Nyame nkurɔfoɔ. Mpe bebree na Nyame nkurɔfoɔ edu baabi a na yɛgyidie ehihim. Ɛnɛ wobɛhwɛ na obi na nanam baako si Nyame fie na baako nso esi abosom fie. Ni nyinaa ne sɛ ɔpa kyerɛ sɛ ɔpɛntɛm. Yɛka ho sɛ Onyankopɔn ɛna ɔbɔ nipa. Nneɛma nipa ohoni a nipa asen nyinaa ɛyɛ nipa ne nsa no nnwuma ɛna ɔsan ɛsom no. Na so ne Nyame bɔɔ yɛ sɛ wia ne ɔsame ne adeɛ yi ɛno na nipa bɛsom no. Ɛkyɛn sɛ bɛsom asafo Awurade. Odofo etwa sɛ yɛ adwene yie. Na ebi ho yɛmbie ya no enka anaasɛ yɛnto anamo enko baabi a nanso yɛne yɛi edi adanse nipa bebree na ɔmo ne yɛi edi adanse sɛ ɔmo kasa etia asafo Awurade nipa bebree ɛna ɔmo abrabɔ ɛkyerɛ saa. Odofo yɛsom Nyame ɔte aseɛ nti ehu hia papaapa sɛ yɛbɛma no kwan ma ɔno ankasa etutu yanam ama yɛn. Ennɛ awo ntoatoa so borɔfo bɛka sɛ generation aba no yɛmfa Nyame ɛnyɛ hwee. Na Bible say edu baabi mpo a yɛhu sɛ sum ahyɛ asase so. Nneɛma ɛkɔ so nyinaa yɛ sum nnwuma. Esum nnwuma ɛna ɛkɔ so. Na nipa from ho sɛ ɔyɛ yɛn ankasa yɛn ho Awurade. Yɛnhia Nyame mpo. Yɛnhia no wɔ kwan biara so. Odofo nanso Onyame na ɔbɔɔ yɛ ba asase so. Yɛkweti na yɛntimi nyɛ hwee. Yɛntimi nyɛ bibi a yɛyɛ. Ɛno nti moma yɛnyɛ adwene yie. Obi amfa ne ho ma Kristo Yesu ɛwɔ no kura kwan so biara. Ɛna mekanfo ne de ma wo sɛ ma ne yɛ wɔ Awurade no wɔ kra agye nkwa. Na onyi wo fi wo mpokyerɛ nyinaa mu ɔnsa wo yarewa nyinaa nso ɛmfa mma wo wɔ Yesu Kristo din mu. Afei ɔka kyerɛ yɛn sɛ so yɛhu no ɔbaabu no a ɔsiesie ne ho a wagya ne ornaments asɛ ne egudie nneɛma ɔde gu ne kɔn mu ne ne nsa ne n'asom ne adeɛ yɛhu bi da na daabi. Ɔse afei yɛhu no ayofra a ne refi na ayofra atare ana. Ɛnyɛ adeɛ esi. Yɛnim sɛ nneɛma bi wɔatwi adwegyina so sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a twa na etwa sɛ yɛhu sɛ Nyame yɛ Nyame. Esan sɛ yɛhwɛ n'abɔdeɛ nko ampo edi adanse sa wahyehyɛ no nsakyɛwe sɛ ɔsram no kɔ no na ewia nso ba na ɛhyehyɛ ne ho. Wote plane mu no wohwɛ ɛfam asedeɛ mu no nkum no ayɛ. Kyerɛ sɛ Nyame ahyehyɛ nneɛma nyinaa pɛpɛɛpɛ a ne nyinaa akyingye biara ni ho. Kyodofo Onyankopɔn ɛpa kyerɛ sɛ ne bibia wahyehyɛ. Yɛntimi ɛnkɔ ngya emu biara sɛdeɛ ayefra ntimi nkɔ ngya na ayefra atare no. Afei ɔsɛ me mma ewura fi me na mo wura nyɛ sɛ da koro nyɛ da mmienu da bi ɔmo wura firi me da bi ɔmo wura firi me. Nipa kɔ ahokyere mu na ne wura fi Nyame. Nipa kɔ mɛka sɛ ahonya mu nso na ne wura fi Nyame. Odofo si yɛwɔ ahohia mu si yɛwɔ sika o mekanfo saa Yesu de ma yɛ nyinaa yɛ ho sɛ moma yɛn so ne mu yie. Efisɛ sɛ ɔno no firi yɛn nsa a yɛni nyinaa so biara. Ɔhaw ne amanneɛ nsɔhwɛ ne deɛ twa na etwa sɛ ba na ɛba a yɛnkonimdie ɛwɔ Kristo mu.
Ɔdɔfo kyɛ asɛm no nam ma obi nso nyɛ nidasoɔ ɛwɔ Kristo mu. Moma yɛnkyɛ asɛm no yɛnyɛ ɔsɛmpakani adwuma na wɔn subscribe nso a ɛne bɔ mmɔden a ne yɛ ne sa. Wo share kɔma obi nso a ka kyerɛ nipa ne sɛ ɔno nso on subscribe na yɛn nyinaa yɛmbɔ mu yɛnyɛ adwuma onyame de ahyɛ yɛn nsa. Da nkwa ama oyi ne ho n'ani onyam mu a yɛn mu biara anyɛ ɔyeraba. Pɛ bibi yɛ ma Awurade na Onyankopɔn n'ani ɛbɛgye ho sɛ wotu wo ho ama. Ɔdɔfo nyame nhyira wo sɛ wɔyɛ ne sa wɔ Yesu din mu. Amen and amen.